Enanom munya suntie anwanwasem. Ejanom munya suntie anwanwasem. Yenam agora so de beka anwanwasem. Yenam agora so de beka konfo kesi anoche huasem. Okonfo kesi anono. Okonfo hine nono. Okonfo hine anoche nono. Ase nyame amesika jefiri sura beba Asante man. Okonfo kesi anono. Okonfo hine nono. Okonfo hine anoche nono. Ase nyame amesika jefiri sura beba Asante man. Anoche onana no de frewo ai. Anoche ma hominisu ai. Anoche onana no de frewo ai. Anoche ma hominisu ai. Yarefo yemamu nyina kwaba na yemfa mumre NYANSAPO kasa mfonyini so. Aha eda so NYANSAPO a yeda so ayesane no madwemba ekwan so. Yemamu nyina ammo ene hwe yedamase semugu so na abrebia mobo yakidom eboa em yedwumadi ekonkan. Bomode na subscribe na share na like na for adwenkyere so fata akire efa emamsanse eya yenya bre ekenkan bia nkenkan yenimu no ebi boa ye etufo ebi ya adesua ene ade a eboa ye dwuma ye nda bia medase so aye ne saade ama yenko na yenkoma yabrewa akwaba na yemisa nampom se ne sitie sanse ene na kache ena ya saba bepia yebebo enkomo okofo poma asante nwoma wadaroma yemo akwaba ba NYANSAPO so Ya eburu na umpom te sei nyankopa adom me mpom ye. Eda utwedi ampon ase ene yebedi nkomo atetesem bi wo honom ai wose minu mienu yetimi sua ebi efa yentwene ho ene ade a yepese yewuramo ne edosuko na afa ehu sene ensem disitie ekoduru mre bi ema yate se Asantehene yirimpo ebre a wo behwehwe no yede ntwene ne bi di nachi ena ede baaye eye ntwene bai na se kra na sitie na se kire ne sei na etesei enti eno ne yebewuramo ni ambo nkomo ni edi nkomo ni hu baabia Asante yentwene no ene yagro no baabia ebinum fifiri ye a ebeduru ye ni ebinum so ahyase ene sedie yesi eyo no edefa enti dimachi na yenko abrewa ho abra ye kohye nkomobo no ase abrewa yensa mu akwa babiem ye de wona nanom se de ye base ya na yese ese de obi de nsa aka abrewa nanan adumankoma asem Ti adumankoma asem ye pebia tie ya ne yetwase ye ho ye hene ye nkope bintie na ya bebo upunu mu na eja wonso ahini ye ti wahini ye sai yidie enne ye pese ye hu tetentwene ye ne ebinum da so ho no mo a ye gro ni adi enya ne nti se koduru baabi kura ema osetutu a odi kan ye Asante ma awurade okyekere Asante man ye opemso ni yiri bi kura no yede ntwene ni bi di nachi abra oba Asante mem ha ede behwe no ni ade wada ma yen hya se mfamfiri wono mo se ne nkomobo no esi etie yo tete no na agron tete empansam bibiri esi na ye wo agro di mu pa eye Fontomfrom eye wo henkese agro enye se Fontomfrom no baabi na ye de nenam ye momu kwa ye mo Fontomfrom no mu kwa enti Asante bem nyese ne bi ni ha ne bi wa ha oyi ohene wakokon waje wo ho waba wo ho ato enu nti ne yese Fontomfrom Fontomfrom yo akona tie no kunimdi aba ahoto aba ni ji ye agi ye ni no ti sa twene no e ya ahoto twene
ene krom sa ahemfie mo no kwa Abro nyabotre eni da bia no nti na ese wo mo sa na ye gidemu na oh okay ya asam ye de ka asem ahoto eni ade ti eni obu ho bia ni asan tin kan ne ye nye ne sa enne ne ma bia betuto mu amana sesan ye nwronwran enne baabi wo hokora atwene se de ye si bo no eye siremufu agoro bi abishem adaban niema bi oh abeka ho anka Fontomfrom de ne egoro no Fontomfrom ni jiemu ni ahoto ebra wo haw bie ni yeso no ene egoro Fontomfrom ese betimi akase abra ni ji aba no sa hawo ba inyana se ye ho atoye fom die na Fontomfrom haw bie ni abra beto aso na twen we ansa sa Fontomfrom ya ye kan ene twene tententen bi tentere kese na ye gina ho na ebo no ye gina to da bi kura gina bibi so se woko oman Ghana mra hye bedwafi a wo mo obi wo eso pa ama mpanyini ba bia nipa na wo bɔ no ese wapagya na de ama na beti wo gina bibi so na wafro no wabɔ eno ne Fontomfrom no sa ahoto twene sa twene ni nyina no ne so pa me boa so eno ne so ese twene mo otumfo sa enti otumfo na wo sa twene eni kiti so eka ho de kiti ndie na hemfo nketo ani bi so me ka se ne anka ase hini kiti na ewu hia hini sie ho na eduru bire bi a wo mutim ba ho se anuafo mutim ba ho begoro na me ka se ne wo mu dwun bi wo pehene di yo pehene di wanyo wo pehene di wanya wo te se pehene di wanya kora wo de bubo kuti anu ade kasetwi sa nenti Fontomfrom no ade bi a ye wo ho no na nya ade ketwa ela Fontomfrom no so wo hene kwa ye bodi lechi esu obi kwabrani esu no kwabrani so edi echire no so ubom enu ti ne nya pe agro ne so atwene na na pa agro ne so atwene pa agro ne so atwene sa pu bi dia ko wani je ho se ebegoro beso a na ja ye dia ko enti se e ka Asantehene yiro be pe no de na wo se tutu opem so na yere de eni fusi akwa enti sa wo hene so kane no ana nanti mu no na nya bete saa o se na wo so de ase me kwa ha na wo ko eye nhehye ye pa na ye hehye emu bi ehun ni a wo si etu na namo enti wo si so se wo de ni kunu a wadi kane afa no de wonya na chi de oba abepem oba ne papa nya no kwa odi dom so ba pa enu nti Fontomfrom no a wodi bae no na wo ba na hotom a kire se obi hia no kwa so kra obi kura timi bo wura wiram hia obetimi abo wura wiram sa atwene no aye ka ba cause ye mo ne sa keke ene ni obi anso ne ye bode ma no ye bo nti wo akwahwe aba bi wo tinka na eja wo wura wiram boko na ye de na bitwam ti bi obesi wo kono so no ne kwa ma nka awe panyini hene ya ye frɛ no bɔfo dwa nka awe panyini hene sa atamo ye frɛ no bɔfo dwa yesu ade pa wane ode de kɔ no so nti ye bɔ sa Fontomfo yi di na chi sa afi de nkyra ebidra sa atam na ye tese wonam kwaye mu saa tu yotia ne no ma ne mmoa kase su nti sɛ mmoa kase no kora atetwene na wo nso pini yachi ye hu se bibi ba nti weduru kuma se no bɔfo dwa na ode no kɔ hɛ ne nsa ti beebi a wono wode ne betenaye no ene enkawe kuma yi a ewuhui ti nkawe panyin no ehe akire ho udru station ho ekwa bi da bunkum ho eho ne yede kɔ nkawe panyin
ho na na bofo dwa ye ohene no ye ohene wono na ye hen a wo ho na saa bofo dwa so bra hia hene no ko atia birimuro no obefa Asantehene japade no waka ho jo ono so boa kon bi wako bi enti wono na bua wo bua ye no wono ne papa hia hene papa japade ode ma no wono so no wodi ni gina ha nka wi panyini ho ehɔ no wo bo kokon no asabre se aduane ni ho nam ene wo mo wie ene wo twi bi kura na ebetumi kuna ni etwitwa saa ne de ya toto jim ni ya ewekɔ to wo mu kɔ yani ma dɔm no aye hu wo mu na ye twi ani abɛpɛ ba ni asisi asuwa bi da ho wo mu asisi mka do boa sisi jemu ni ye wi bi ne bi le sisi jenu se na sai mo de mo ba nka awie bofu dwa ne dom no enti ho no ohene de na yire ne koma na bra wo de ntwene ni di na chi baaye no ti me fan se wonu duru ba bia na opemso wono wonu wohuru ne yire ni wiye no na yese opɛ ba bia obɛmena hye ti ba bia obɛhye no eno na wode ne kɔhye bofu dwa ho twene eni ese ne na dabra ye bo awo ba ni wo sa ana ne ese duru se wo hun se wo hine ko ana bibi sa duru ba bia ye boa no wasa na afi ni ekwa no kura wanti be ma ore fimpo na ho aba na de ba sa na wotutu so ohwe se de hemfo ko a eye no na ho sakakra na wotutu so na kwanya ata boduru ba bia te se ne ye so opem so a won se wokwa duru ba bia na wo hene wo magina kakra esa apaka ne ye pagam na de be pagam nso bia nso ne setaya osi edesa ye wi aya sa agi de esi wo bokɔ asa abrewa ka brofo no plan wo twa ne plan kama na wo de asasa no wo wi a wo masa agi de akosi wo muti bokɔ no wose otumi yesi theater ha na tese ekwaya tene na ye kɔ enti no saa twene ye Fontomfrom ni su no ebetimi kura ma emo a wo mu hu no enyina akuyachi wo mu nyina edwane ele pamo ahonhombone kura no so odin le pamo ahonhombone kakra saa tetete ho bi awia bi amani abise na wotesi abom kom na chesa asuma ye si twene so ye si twene so ene wo mu ayekɔ wira mu wo mu akɔ ine so bia bebefi eno na no mo de kasa na ye se abrewa na nya twene a ye beka se English boni beka se ordinary drum a ene ye se beko ba bi utim se na bi wo ebi no wo mia ya wodo ene ade ne nte saa na ye hemfo akese se denkyira hene sei Asantehene ene achim man hene aye amaya akese no so ehemfo ne wo na esiremu nso no ya nenum ne ade no wo mu nso so wo bi anwonafo no mu nso so wo bi anwonafo no fire ni bibia asa atwene no so say agbaja no kan moto mbom sasa no ma wo beturu pa sa eno no ka so ka mo say ya no de nya asem ketewa na say abrewe ayi sa ntwini ya asem a ye kan yi no Fontomfrom yi no so no ya nya ne nte say sebia ko na nye obia na ye bo a wo si dwom de sa kanene de ni yensi dwom sa ene se wo ti wo hini bi nche kura na abesa age so ma wokwan esre ama wokwan bi a wo ti wo hwe wo ama akwa asekosa edenti na wo se basa ese ni ewuwira nte se wo ho kwa na wo fiti kwa aso ana hu se yagura na fiti ya da brigige de enyere sa yesre ne yasa wa ma akwa kura no wo beda wo ho twa ho asa na wati esidu bibi wo ho no ma se wa anya betimi anya na because mem say ye botwene de se nka se de osi pe ya ni mo nyam he ade ne ye panyin dia ti wudi kwa so okofa no kwa bibi ani ho be ye wo na so ye ni mo nyam he se panyin pa na ade ne ye ne dia ti na nya so fiti ya na wasi na petre
Ena yese nasa no nso kra no ente se kete ne nwom kro ne ade ebi wa hwe ya wo kasa na wo kosa na wo dikodi atem e de akotwa mpoa ebi asa wonnim asa asa no nti ne yensa no kwasa panyin no kro be so se tisim no onim se wonnim sa nya sa anya obi a ne be mu akosa se bi wo ho na akosa wo se wo be hu afi obi si mu ara ode nsa akotwi ne to onya asem na fiti anu akekere aboso wa na ne wa asem akekere boso say from nasa no kra no sabi o wonnim ho de nim dia wontimi enkosi dwomti wo buy tena baabi no be obi atutu ne ntem aguso no de ko sa da bi wo sa Fontomfrom a wo sa kwa ha wontoma eto asene yentutu ntuma nguso mfa na tutu ntuma aguso afọ akosa Fontomfrom sese o de si wo musa sa di wo mu kwa ha no ebosi ha no akwa ha wontoma agoro na nya agoro kwasa ye wira agoro abewa yi mahwe makomansia na mahwa ne ade a obi a ne sim ne yebo Fontomfrom obetimi ato akwa e de abo ne busei wo de ebo abo ho ya wo de a Asantehene ne tibi so ha e di sinebo na wo de a enti wo ye ne sei na ye ne sei na de pemo bo de a ne wo so wo ayo wadwen so ho ho ne nwan twa ne bebe mu na ho ye wo de a enti de obetia ya ne se bia be ne se obe nse na wato akwa akire sei na wato ama no wato abo no wa ye ne sei ya na omokoto na wa ye ne sei yo na ye ne sei de babe mo body an se wo ne be che mo what simpie so wo gina fam ti ane on so na wo betra simpie no so bi enwan twa ba mo ese mahwen so ase hu se eno so ne agro ba ako a ese ya ye bo a nye se esempo ye bo a enum ne akiri la bi entodwom enum ne ni bi ana se sa na mama nanu ma hye ne sa oni entwini ni sunu nko a eno a gere asama ankole gere ndi ye entodwom Fontomfrom ni dwom tina sanke bia ohene wo ho setu na ye ne wo bo ne set ntimi ntomfe twene na eba no awahunu so wo ba ndinya afa ne de be ka cha se wo ba wonu amu opie kura obi ngire se wo na ebe yi twene ni bo mu awahunu se ye wire eba ohun se bibi kura na ahia baby la yiti Fontomfrom se ba yes waiting for ba na says de wo ka no ade a sese no se eni na nyina na da so ho wo te Fontomfrom no a timi se wo henkase bi na eba kromu ade na se yewura na epia wo ba yi o me santimewira ono wo ba ono nso no obeba na Fontomfrom no oti apakem oti ni ye bodidi na chi eduru ba bia ye gina mo de adi asa de adi asa torensa eche na ne nananom ni ade na abrewa ne mam misanse esanse se wohwe a na ye se wo ye ohene na bia mfa nse wo ye manhene na wo wa wo kurom de na bia wo du dwumadie bi de betimi abo Fontomfrom de adi wachi ama wo de asa na e wa apakan ma na no no na minimi hunu bi saa o wo hini bia wo ba bia ye gro Fontomfrom ma no ya asema wo kan atwa besi asem so ye na wiafe akente na yi no ofen so aman hine nom ne ahemfa won mo ba ye no se me kai pa ebusu apanyi me hu se na ye bo sa atwene Fontomfrom no di oman hine bi achi obi a wo ba ye bia nso no namfom ena ne dom ni aho ne ye bodi na chi na ho ne ye bodi na chi nanso no opem so pie ye no ba se nkwansini mienu ansa no odu ba bia ye ayi na nkasa no edi akiri saa ne eduru ba bia wagina na asa de me kan mahwe pa wo hwa wo hina paka ne eduru ba bia e wose wosa ba bia ne se de omusi pagya munko ebi wa se omu pagya eto no kai paka ne pagya to no mom koso na ani mo no wo fom na ono no abasoro kakra na wasa ba bi won so ese won ma pagyam ni nyina ye pe na wodi asa ni nyina ye Fontomfrom no na owia wotu atene enti ono nkoa ne nipa meka se mi hu no se na Fontomfrom di na chi a wo sa ate apakem
eno no kire ni kase ya ode ba wonu sase wa ha ni yete se Fontomfrom no bu gigigigigigi utimfo oba ase de bedi ka bo obi atirim no no utimfo oba so obi kura ni manu aka utimfo na eba no Fontomfrom ni ebo bu hu oba oba kire se kwani ne ye ba akwa ni ye ba akwa ampa ni ye wirepie no wotena pake urade nyankopon asante o wotena pake na ni nchini yesi no so ni yebo aberwa de enkomo yi kwen ni se de misi ti ni die na chese memfa se ebia ne na bibia ye bibie nanso se nkakane ne pa de wanwe na se wo ye sebia ku sebia kronto ko firi kwa mu bia na ebia hu se wo ti apaka ma sa Fontomfrom do achi bo a ebetimi achi udedua asabe na aka na nka ube nya baabi agina wa hina behu se bia wakọ baabi no wati apakam na Fontomfrom di na chi na yutimfo na awro ne mpabo ahia ayi new jabbing epoe mantem wo hia wono nso edane tu yeyi se wo hwa a ebra opemso tu kumawu berema safo se wonkosi na nemu no ampa na bi di echi eno di wutimfo na eba wodu wutimfo timi na eba enti emfa won se bia uye di kro no otumfo asoma wo wasoma nkwa de otumfo na eba ti ebetimi dia so wasoma won kofafo wo kode se wutimfo snapa kem ende wono ana ama sa akonya no ti wo kogina mu wasoma wo de ne twene ne na pakan ne nchini ye ene na brafo na henkwa ne na chiame ene wo de asoma wo and just suma no kra nya suma kra sa keke sa ti wo kro no wo kọ ne se wutimfo na eko tina chesa wo bo a wonya mfomso eno de wona de ama wo wono na de ama wo ntimfu so bi eni enti be mediasa pa kwa du ba bia no wo gina na wadi asa kakra na wo kire tumi no pa asa no kro be sa no wa asa wosa e wo de eka mi hu nsi tanse asa wom be du ba bia no na hwa na wo kogu hu anim ase that wotumfo nso eni wonim ase sa na obi be ka no fu na ejeja no hu sei enti kura wo kọ no akuku duro so pabene kọ no se ememem se tu na nkasa na eba kọ no memem wo kọ no se santemawira santime nyina ne apagade aso awo no na se aberwa eni na mpo wo yi ohene dia e wo se wunim asa de eka ho ahenie asa ka ho untime nya hina aberwa onim asa na wunim asa wuwu ya so ye enimo ho akora wuwu ye no ayepaja awo no asa na wo besa na ade akọ na enimu ya afi na wo kọ no yo wo yi ohene no wanwe onim asa akora betimi ajo akonya firu zemu asa de jija ho asa na de wo besa ya ade no are ma asa no kwa ade na yehu aberwa by force I was say wusu asa no so enya asa baako David se Fontomfrom na wa sheda awedarim ketani yesi dwom ne se ohene sakita wo sa abadam nyum kro ene ade a ni nyina nse wohene nimde o masa baako bi kura na ya na yemefe no on se wohene si dwom a openso wotumi sa no aye bibisei ese wotweba na chi bisei wo ye ni sei sa na die menhia sakura anka na nyamia wo sasa no aye sei na bi wo kura wo Fontomfrom tu gina wo yesi sa aberwa Fontomfrom no enya de keto akra sa ena sa wo yo hene no nso nko ade untumi nkasa mensa edru ba bi a automatically no abeba wo sa wo sori na wo sa enti wo sa asa no usua twene no kura kanya nipa o ebu wo Asantehene ba wo tie tumpa kunku hu se bibia bewu mu se ade nka nya bi kura nka abaye wini sakura na yi bia bewu mu a ayi wakono pa bibi sa ha e de sofu bi call eyi ase na aberwa na omote wo bondum na hu ya ne se omo di buga ya abaye bi ahyem buga o
buga ni afide sofi to na buga odi won ma na sofu na buga na odi bo na so de baba kwa pra anwum no onya na dwo so okosa buga o but anwum no sound na se de anyege so ne si ba ne ntwene no wa na buga eti wo buga o hapa ayi ukọ culture center ana menhia museum abro mani ko botwene bi so na wo mu kire ye no na eye kwan ya asante na wo fa so kokon edidi won matamfo nkonim ni baako eno no saa twene na abrewa won mo ba ne nye so nte se jataburu wa won maka bomu na won musu ede na se de esi bono no nso no eye soronko wo mo de ade ne siso abo won mu twi ni sei nti ye se bia obi wa patrapa ha na aye atamfo no so wa abu akwa wo bete sound wo ho na mo ko mo chi wati bibi sa se na asantefo no na aye saa de no ene wo mu die aye ade jata esu no ene de aye nti kono kura na amo beba no ebi kura yenyansi mu mfra petrapa ha na bia mo so moduro bu akwa na wo mu twi ade de saa no a bu twi ade de saa no a na eje kwa mu kaje bibi wa ha ne bi kura wo masai eya wote sede wote ni so nte sede me no te ya abaye enso na ba bia wo no de wo no wa ya wo se mo bi na ebe attack na se mo dwane mo Asante foi ntina Asantefo ewu dine de man se patakon agekon abobo no sa twene ni din no e de enyu obi asem na wo ka twene ni din na wo ka patakon agekon abobo ono opatakon no asa agekon no no de abo no bo so wo yes asade kon no hu hia no kra wo nko no enso de wo ye ni ti amekon no ayehu ni pa me kure edwane ye nipa ba ko pe ne gina ho a wo twie akofo kro mada so ti ya na ese modwan won na mo kro no ese Asante de patakon agekon abobo no arafo na chese no na yesua de pa tetesem abakwasem efri Fontomfrom so a na de aba besi patakon agekon abobo kan ni anim se yobi asem ana se obi dia obi na de aba nanso say ya twene ya Asante twene ya tetetetetete adi pankra na yenwo no ti wo na kra na yenwo no na saa bre firi wetimfo pemso one your friends will say to two brofo akon no o say to two brofo akon be kon pa ji Asante si ho wo hina wo kon kese pa o say to two brofo akon na ne boyejo o say to two brofo akon na ne boyejo awo sika na ade ni o want to mess with them where you wow see to two bro for akon no boyija na ne boyeja o see to two bro for akon na ne boyeja o wo sika na ade ni o want to mess with them na ne boyeja o arefo NYANSAPO kasa patakon agekon aboyebo eba amamre mu a ye no ye de amamre de yaje e de aboyebo ye pata ye je amamre ne sa de aboyebo ti NYANSAPO patakon agekon aboyebo aha ena ti de ne sa kasa Asante kotoko kukuma pemo a apembeba yo abrewa ye da se wate enti eno no NYANSAPO patakon agekon aboyebo ye di free Fontomfrom ena ye di wura mu a ena ye di aba bewie patakon agekon abobo bo modern twini ya mekan wo de ma menye free advert mfama manhia wo komanhia wo de oso hwehwe bonsu wo hu bonsu aka ye NYANSAPO se ye free twini bi a patakon agekon abobo a eje won so pese wo behwe bidu ani kutwa wisi a hwimienu santemi na kohwebi wo anya no ho a kome eye museum wonsa beka aye culture center wonsa beka na wanya bi ahwe no hu se ensem na aye ka no enya atro bi
na yetwa ewo eho no mo eti mesramo a ye de bubesi anom na ya soroso ne yakọ nemom ma memfa we ntudwa mesramo ani die ne ahobrasie mu obi won ma na owa abakwasem bi a opese oni nyansapo ahwefo ene atiefo eche mesrawo enya asante mantem kwa sanse ya hakra de obewura ha ebuso ama yakofo poma wa hedi nemom mantam awodo ne ade ne bibia ofise wo a obetimi de abetopono so no wo de yefra ni ensi nkonwa na yenhwe se ya wose ye me yatiefo hwe na wonmuti a ye no bedi nkomo na no ye di tua ho nkomo yi ena ono a wose ne nanano no ofra ye ya opanyini wono nso ese tua ade ye de ahye ne kon dodo a wono nso be kan ti sa wote se bia ye bu obi di ewo ye fidie so na won so wadanse bia obetimi di abetwitwa de age a yesam ye ni ha se ye se obi ye ni ha se ye be se obi adwuma na emu ya mamre ne na ye ka mamre nso de wo ka enipa ne tintim ye ti ebi di baba be frefrem eba anye se bia ye se obi wadaro mani di ni abrasie mu wo akwanya ho so betimi aba na obeyiwa no ye de mbesi anom na ya soro so ne akomidi ene abusua pani owusu aduomi bomoden na subscribe share na like na fa emaye patako ageko abobu nyansapo muma ba Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro mantu me ye fe ni din de seyin ni din wo ba ma akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya